Ensanom eyana. Eye. Edenti na ma wo se ensanom ye. Eye nyese obanum aburu. Na wo no monsa. Minum. Eden na ma wo no monsa. Ijuji. Odwenjwen. Adwen ben na ba wuti manu nti ma wo susu se wo sa wo no. Adidi. Mi ba ofie wo muniska didi. Na uniska wo didi a wo no monsa no ensa na wo no na diska na ebrewa na. Obi umi. Otoma mi emenu. Na efiti emre ben na wo start se wo no monsa. Mi start nunsa. 72. 72. Ena wano monsa besi enne. Enti nsana wonom ye ne den na wanya de afrim. No mbe minu mama ye free. Abusiafo ene adofo no mu nua ba musonfo ekeskapa nene nso minimo edi ehye ya bepiemu ewo nkrakodua mu achese ye betwetwe nkomo edi afa se ensanomo eye na enya edenti na enye eye susu adenti na ewo se eye na ehu behia se ensa ye bo ho dawro ewo TV so ne bekoso abo ana enti abusiafo ka me ho na ye nkotwetwe eye enkomo. Mama akwaba. Bibi aboko. Bibi aboko. Yo na me pese mi mbusa se ensanom eyana. Eye. Edenti na ma wo se ensanom ye. Eye nyese obanum aburu. Eye ba nyese obanum abo. Na wo no monsa. Minum. Eden na ma wo no monsa. Ijuji. Odwenjwen. Adwen ben na ba wuti manu nti ma wo susu se wo sa wo no. Adidi. Mi ba ofie wo muniska didi. Uniska wudididi na uniska wudididi a wonom nsa no ensa na wonom na diska na ebrewa na obi umi otoma mi emenu obi hu na otoma wa wo benom na se wo se an wo ma wo fie a wo muniska omudididi enti obi hu na otoma na wonom a wo mom wo fie no so ekwan ben so na omunya ska edididi that program be different program. That program be different program na efiti emre ben na wo start say wonom nsa. Since when I started say wonom nsa? Mi started nunsa. 72. 72. Ena wanom nsa besi enne. Enti nsa na wonom ye ne den na wanya de afrim. No mbe minu mama ye free. No ma wo ye free. Enti eno enti na ma wanom nsa. O se nya so be de. Menu ma abu. Na se wo te he wabo. Mi bue. Ba wanom ma ye free. From 72 ena wanom nsa bediri nsa pempen so we ya wo hu ni se eye okay enti e wo se won to aso na wono. Still. Still eye okay de mami. Oh okay. Enti ena futu ben ena wo de be ma wo nuanom nso so a wo hu ni se eye ma because of se wo dwendwen. Futu ben na de be ma wo nso so a wo mo wa eye abonte a wo mo etie. Obi oho onumpe odafo. Ma ho musa mi from minum kasa. Mi da mi numusa adafo. Ni o mi jumam. Si wo de wonom nsa de kwa adwumam. Be mi ojumam. Wonom nsa na wo de kwa adwumam no eye de na wotimi ye adwuma. Te mi ye adwuma. Adwuma ben na wo ye. Mi ye buka station master. We ye station master nti wonom nsa na de abetena ha na wo de twiro. Te mi ojumam. Enti ususu se emrante wa na mabawa no so wo munsua ensa no man. Emrante wa na mabawa no ususu se young boys and girls no wo mususu enom nsa because ebeboa mo. Mi de ye man ni blood. Obi oho nyema. Onum kakrape. Oda form. Me Steve strong. Enti ene fa efutuo ma eye emabunu na. Chinumi. Advice I would be ma eye young ones no. Mi ka chiro mu se ade no nyema wa. Don't force. Yo ano de ne nsem ode atudwan wo ndo hu ne se ensa no wo ye babunu na se enyema wa men ha wo ho emfan no no de ye ma no enti obekoso anom abusuafo ye to aso. Mama me pese me ne won twetwe nkomo emfa eye ensanom eye anase enye na ma edenti na ma wususu se enye senti a misusu se ensa anya ne se wonom nsa na wo ye bibia wadwen maso
okay sa wo ye ne enye ana ne ye okay obi betumi anom nsama na wu ensa no ntino ebetumi yakunu esi oto ba bia obeda ho nom no wabu ne ntino ondwen ho electric bi krampo da ho na wakoto so ne wawu obi nso tumi nom nsa kum nipa ne yiro ne tifie kura obetumi yakunu enti wutu susu se ensa timi ma nipa eye ne ense enfata etumi ma ne bodam etumi ma ne diawo onya de papa okay okay na ma ede na ma dodo na ede wo mu hura eye ensanom emu obu hanu ma no bere ma ware no one na wo no nkola no onhwe no okay wanye obi antu ne fu papa okay se bi akwasori ana se bi ajansa no no de ne ho akwakwa nsanom okuromu saa na nsanam na ye basa na ma because of say be ma aware won kwa na be ma watimi awura nsam ana o dabi wo papa se bi a wo papa ana wo maami akoma da no so wo firi wonsa wutira anya ye no anya adwen papa wanyo bi ankasa ankyere wa wo de be ye nsanom saa esansa ne opesa nkoya ma no wonyo bi nya ma se adwendwen timi ma no pa no monsa adwendwen mo nipa no monsa jo na ma se adwendwen ma nipa eya no monsa ye hwehwe nkrofo wo mo no monsa bebre wo ma wie ye enya fa eya na nsunsanso be na ensa no mede ebre ye nkrofo okay sawo ono monsa ni e ka kire na se wantum antia ensa ema cancer okay cancer ensa so ma TB okay ema yare bebre ma sikre yare ensa bia na wo mo ye na sikire wo ukoso no ma unipedua nso ese unipedua na ma wano monsa da na do manum bi nso ache me dia majai da eden na ma wo no monsa na eden na ma afi de wani ba wo so awujaye na first na me nom no me ma me awu okay me papa awu me ma me nuanom na me no omote abusua fi ayete no omo ne me ntokwa basa enti afie no na edin na ni o mama ye de no na ma wo no monsa na adwen ben na fe de ba wuti ma awujaye nsa no enom dakuru baako me kobro ya me ko okurom no me ko na pentikosufo ya asore e na omo fra akra na me ko tena ho akonwa ne so bi me ko tena so e honom no kura na kurom wofo ne se osofo ne mpam me na me de ensent no enya de ametumi aba asore yesu ye no me jai babro 40 years ni jo ma ya beda wase na wo hwa ujaye ye den a wani afi wa wo ema wo manu mu bi no adopt eye ensanom suban ana wa obenum nsa no me no wo kasa se adin kura unya nyame a ebejai jo ma efuto be na de be mabu na wo mo de wo ho awura eye ensa enum emu ni amika kire mo se ensa anya ade papa ensa egu anipa ni mu ase ensa so se ya ade wasi wo ho no kura wunhu wase wo maame wo ho a wunhu maame ubetumi akumu maame wo mra wabo na ensa ne ti wani so a eho na abehu sesa wo maame e na wuku no enti mesra emrante ne maba wa wo mo de ensa to mo so se omunjai na ensa de enya ade papa no omo fa omo hu ma awurade da awurade ne di asam obia obeya ma maame nyame enhia ebusuafo ye to aso papa yenim se ensa etimi manipa ese ensa e manipa brabo eye basa na mpese mimbusa se ensa eye anase enye yo me da ase asema oda to manim no etiewa ensa nimudie mu no ensa ade a ebinum ewo nsem bi a muntimi fanto adinti so yoba so ebema ebia yi odi bi mu no wo en wafa se nsa na to ne ho so na wo ye wie nso a asem enti papa fu ni trim omua na edinya enkakra bohuna na to mu tintan ne se wanom a ontimi enye hwe wanom a ontimi ni di na ensa be na koa afi bohunu se ohoa mikase be obi hoa nti se opa onipadua mu na opa we animu so animu a atwintwam no efi se mo
na fe onam ho seti be mu a wasa ko wura na andu posumu oyobe ma oba so ko duru mu no posumu na fe atete aba ne so ba saa na oye niema emfata se me kasa niema emfata tutu asem na oye niema afie odwi ho a wonte ase ebi kura de nam so ko fra kwati so afa kwada kete ababi mu no ni mu nsan no nje se ensan no de ko tibia mu a emfata ejana mi ntwa wana na chese wonsem kan ye no wo kan akosi so se eye ensanom enye emboa nipa okay na kasa ye mu ma ye hu se ya titi bi enema eye enkrofo ekokowura eye ensamu na apart from atete na wo kwakowura ensam no other option bi ani wono mu a like enu nti obetimi ede anam so a solve eye wo hawa wona magi se eye ensa enko a yo me dase minyi bia na de kakra mi pagya me hunu se yenni afutufo bebre wo ye man mu ana enu atin so obu a waka wasama kire no na oda to bedwa na bohuni ye serew enti fere ni owu eya kan kasa bia ye ka fanyimuwu isa tete no a obekọ kire obi na obefamu no na odakoye ensanom ensanom no abamra ko ensadwam nsadwam no mu no na fa otomu tintan mu no na okọ mu na ya papa se de wo kasa wani Fredi wo den sa kan wano dana ane na eden na ma wo den sa e kan wan mra yewie school no na epe brabo no na ye hu se ekwan a rebebo bra no ayedene enti me kwa betwa kobwa wotwani mengu se na nsetwa ne tie ma start num tunkum after na wotwe no na ensana no ayedene ayedwene afi me num de afi e ba na mo se me ho tie me mi wewura achichi mu me dwe ho ne mo se da bi ensa no emwa me efiri ho no etwe me ho firi ho kura be sinne tinsa de ma no bi pen se wo na fofo a wo mo anom nsa wo hwa ya na wo mo awie ye na aya na etesen eye anase enye ane me na fofo a kafura me no we school way back 82 mu no hu ni pedua no a omo akofo mo kura mo chese mo ni monyam so ate na me compare me ho mo say so omo to ntintan won samu no hwemu ni pedua hwemu ni monyam na me nso so a me no mo eboso no so omo ka kire prince wo de won sai da wo de won tie na wo tie ntinsane de emwa yo papa na wa ma ye hu se ensan ensam timi manipa ni monyam so ete futo ben e na de ba ma emante wa na emaba wa wo mo de ensan ese wo mani so mu ni se eye nije ye nom ye buru bi ye gi ye ni ensan se wiase mu ye baba beje de futo ben e na wo de ba ma eye wo mo se na futo di kan se ade bi kire so tietio se ye awaresem se ye abahwemu umani da fomu abonya opani bia oben wo ne nadwe modo na waka ahiasem na kire no na ono so befiri kuma pamu na wa bie ne bebi so kire o esense obra no de ye papa no wanim de ma wanim munyamba si no ewo wanim enye omranche bremu no a kafura okonim abo akopema okonom akokabia kire wase no eno ne bemboa wo na onyimu de no aya after 50 na onyimu edewo pa sa na betimi di achom nti nsa no ne mesre mo se omohwehwe afutu sam na ohun se ensa idin kasa se ensa da na oni pedua so de esa na ontwo mo firi ho eno mo beboa papa ye beda wasinyame enhia obebre